Afo na pay bedu nyanko bonchi ani na mo de lebra onyame ho de ni nchi ade bra odia na ha attention TV do dia na University Foundation le boy chidom University Foundation le boy chidom dia ene me man yu be ka emu abam na emu ti asiese okosia no se futu ni ho nia onyi yenso onye badwemba menye badwemba nso era so aka abrabochi na abrabochi so o ka ho dia agise onya sabe obi ana dwumuto ma be yiwe firo aha ya TV me pesa obe subscribe channel no wa like na wa share na me ma wonti asese abrabomu adwumatene ene ni dawo ne ahwe yi eno ene kanipa se no kanipa ho a kabema akiyi ba bia eduri enzema meken nipa ka krebe na beti ase me ma wo pride ankwaye so bi se osum ya nkwaya oboa demoti e waka wa kuma so paso pija na paso oboa no ai be be wa de ya o bina se ma meken bina ho e wo yi wa kuma so paso oboa no odidi ma bi so sa ni pan kro no nya wo bayo asuma ma na ya o so ai papa ko na e de ya obitu yenti asiese sinipa Dangote mu da so twa cement Dangote o da so twa cement Dangote e da so a eye produce enso yesi on in African in riches, the biggest riches in Africa. John Dramani Mama and brother Ibrahim Mama that's where trustment tagas attachment obuso etwa na said maden hu hia ni e ka twom so mo yesikafo ya adefo no omo mbere adwumaden ye na wo a wo youth 25 30 31 32 na o mpadwumaden adwuma na wanya bi ye no o kan wa gele kire boss no ense se wo so ya adwumaden na ne ya boss na kire no ebe so aba no nyina wutidi no why na ntidwafo why hu se obedi abro yo aha attention TV abro difo nso ebe da na abedi wiyem pero focus episode 7 no di ni to abro no ono na taguri niyem sabrabo nya bona agama me papa obi ntimi sika nkota dia na bo tin mawo ominya so mfaso ne mo dakro emfaso no be ye omusu enam se ne ya wo hye ni paniti dakro mfaso no e be ye omusu e ba jotie wei eye nyansafo kasa anya kokofwe apanfo bi kasa na meka ache sempelifo na beti odi fo ko se mpiase ya haban na wotena bia na wotena se gi nwini awo wankasa wo biye wano ene wo se ene tekremada wiem e kan se edue die matena se adi nwini die emframa afa me hono kra e desin bibia so nemo ye kwan kwan ebe kan adua no wo kan se dua wo tena se amframa ye de wase no wa na akire contractor ne wo ho se inse se bebu atabra godu ya ayini fie ni de yemma yentu dua na ntwene wonnim kwa fa so nyankopon de sa dua ne be si ho nti yemmu na wonnim se wo bu no ohye wo ne de beba ahuguro timidi wa wo dem na wo pre e dua na wo bu ye no so
ye dua na wubu ye no orofo me kasa che YouTube ene Ghana for YouTube omo pom ho nyom ho ntem omo pebre omo dia ne se nan ko no benya bi no bewu ope ene suban poni ena ahye Ghana youth anke papa keti amonti medi youth natem me na me tie me boafo pa oboa me nka se me di madam ana me di obi di bachi akọ because we twa me ho ono ba akọ me ni a wo fi se woni bi na obeboa no ade o de be ye wa hwa abeka no aduru adafo brebo bitima bofom ni a wo friend se wo nua no hwe o de sika wo wachi na hu ye o de asi ku achi so wo twa ho no ntwa ho ye obetwa fa minim we ya damfo ye bi a watimi atisika akoto fon mi ke kura so waya adwumadin o no de atofon adwumadin no ya o de tofon hwe ne nyonko brabo na nya ne fe nemu obakwa ko wia o waton fofofo we o se na damfo na we no okofa fon no owura dan mi ofa fon we waka dan ni ontimi nko why na kira wo se nature tumi nya adwuma why na kira wo se sunsun tumi ni ho ne etoba wa na pa ho dwo wo utimi dai no ye betima to ama wawia enyansafo na betin nsem ya America si ne etoba wa anapa utimi dai wo da the whole day no ye betima to ama wawia ama ade be sakro ntimi nka woni muso enu ne friends obi sipe mari a kire orofo ha attention TV we must need so ya se TV na se na ma na dawo because what ni an wo gene ne se udi uni ana bro ade na wontimi ntobi no obi ayi adwumade ya tobi obi ayi adwumade etima bi adwuma se bra be ye no ona mkwambo ne so o se no awaka kire wo kra se me pese ni yeye oyi eyo e mada odi fo ko se dwuma ka no kra kire we se oyi eyo aye dai e mada na we ni amane bofo a asem isi wan na so no odi fo ko se ntwi back to back me na metima chiri se ni abranti ni wura dam no ko fani na damfo brebo fon okowie no kai brother why there we kire se wadamfo ni nam nyino betima poison obetimi de aduro gumama wo hwe ebeye se nko abenam enye ni pa bia na eboa no ukoto se obi da kwanchin wuwa obi ka so fun e ka sa asemo yi obi wa ko tum the way to the Damascus e cha so bo ni pa bet bi se urare asa ena ma Ghanaians bebre na eba ma buse omo person ma bo ni pa because ni pa e evil ni a ofi se ye wadamfo no oye evil opewodamfo yenko ni yenko ti amane bofo na ye hwen samwa esi ni we ye frana damfo Ghana fo suban enye ti asam faded say SH0CK no gina ono ne kronfo no alleged kronfo no ono ne yes alleged kronfo no eno hye ne sleeper edi pa am de friend no edi ben edi ye common na ye nim sisi no ye Outk yes Outk ni de obo adodo no anim na no ana ne din aja emranti din afa to no na eda be no gina nimu yi ye fia o motimu no ye it self contained na ye tetedie ni bi enti dan na hu so gina nimu no report me kire se enye ho no da na emu ye wo mo tititi ho no dan ni bia na ye bi sa se aden wanya dan bia no ankwanko gina so ho no kokko gina ye na aliunim de sie de ba ne se abrante na gina kokko ye no no se ema no credit ni hu se simes no ne ko fire na nya na ko fire eno ntina che se ye nsenche ne a kire se bibi ato no enti o so de ade no kokko maniwa enti ogina kwana no a o he se sa ase na dwene ne se ho no kokko fa de ni fire enti o hwe ni wa no de na de ama no sada se no ye ho sanity sa ko achibiem kan foforo
sɛ mekɔ m'akyi na mememmɔ asɛm no nkyiri mu anka boyemu paa boyemu ɛkɔ bɛyɛ bɔsomeni ɛna aberante baako a no nso so ne din ɛyɛ Pinto otwi kunkum yɛka ne Pragea menim sɛ saa na Kumasefo nso ka ne deɛ a na saa Pragea na otwi no ɛna ɔno nso so ahan dan ɛwɔ fie hɔ a nti aberante no kyerɛ sɛ ada no bi obi bɛcharge ne phone ɛwɔ ne dan mu hɔ ɔkɔɛ na phone obi atu afiri charge a ɛne ni hɔ ɔkɔka ho asɛm a efie hɔfoɔ ne ka sɛ bra na ɔmote hɔ na aberante no a ne dan bi akɔkɔ wi ade no ɔma hɔ na kɔ no ne fie hɔ nti sɛ yɛwia na ade anase kɔ no aba hɔ a ɛyɛ ɔno no twi kunkum no abɛhan dan foforɔ hɔ ne ne mmerante na ɛdi sɛ nyambransɛm no san sɛ ɔmo ma hɔ no na saa kɔ no sɛ ne nti ɔmo kan ama ne kɔ yɛda gyama ne ka sɛ saa na kyerɛ ɔkɔ kɔtɔ nipa kɔ ne phone ɛde ama no ɛmɔ kɔ bɔɔka ɛno atwi ne kunkum a na ne phone a ɔyi so nti na ano bi ɛna ɔno nso so gya ne phone hɔ nom opie kɔ ba ya phones ayera afei ne Pragea na otwi no emu battery akɔkɔtu afim phones no yɛ mienu ɛno nso kɔ bisa yɛ no nso so adesɛm korɔ no a sɛ ne mmerante mum ɛna bɛbɔ korɔ no nti maame no koraa na sɛ mo fie no koraa so ayi sɛ bɔso no wei kɔ na wie a ɔmbɛtu aberante no afifie san sɛ ne suban ɔde baa hɔ no ɔyɛ krɔmfo sɛbi ɔne ne mmerante na ɛbɔ korɔ no na ɔde hyɛ fie hɔfo enti ante aberante no de ɛma obi kyerɛ ne baabi sɛ obɛtumi akɔ hɔ akɔhwehwɛ n'adeɛ no a ɔyɛ no obi a ɔkɔduu hɔ no ɛna krɔmfo no ka kyerɛ ne sɛ ɔbɛhia sika bɛɛ tete sika no 3 million ɛne de bɛɛ 300 Ghana cedis na ɔdɔtotɔtotɔ nneɛma bi ansa na ɔtumi ayɛ adeɛ ama ne nsa aka ne phone no a yɛawia no aberante ketewa no twi Pragea na kunkum bi oni sika nti ɔsan ba bɛyɛ adwuma obi adwuma na ɔyɛ nti ɔyɛ ya bɔsome ɛna yɛtua ne ka nti ne sika ne ɔna de ma no 300 cedis no na ɔde kɔ kɔmfɔ no hɔ ɛkɔtotɔ saa nneɛma no nyinaa de yɛ adeɛ no na kɔmfɔ no hyɛ ne sɛ ɔyɛ ade no ma na akyɛ nafua mmiɛnsa 3 days nipa no ɔfa de wɔ fie hɔ a ɔde bɛba na wamfa ama a ne ho bɛhyehyɛ no kɔpem sɛ ɔbɛhu no sɛ biribi saa yɛ de asi ɛno nti na memende ɛtwa mu na aberante no kɔyɛ saa nyankomade no ɛwɔ kɔmfoɔ no n'asa so nti adeɛ kyekɛ kɔsie da ɛna kɔmfoɔ no hyɛ ne sɛ memenda no ɛnnuru benada ɛyɛ no a na wahu na nneɛma na ayera no nti kɔsie da dwoda na aberante no hyɛ aseɛ hu nkɛmkyɛ ne sɛ asɛ aberante no ɔfa phone no ɔno nso te fie hɔ bia ne ho ntɔ no asɛ ne ho hyehyɛ no biribi ni a asɛ ɔntumi ntena fie nti ɛnora ne yɛsɛ ade no ka ne sɛ akɔm nti ɔyɛ statue sɛdeɛ ɔgyina hɔ no ahu no TV so no afiti ɛnora ɛbɛpem saa berɛ a me ne wo kasa yi kyerɛ sɛ nyade a ɔtumi ɛkasa papa bia nyade a ɔtumi didi ɔnom nsuo ɔntumi ntena so ne ho hyehyɛ no nti ɔkɔ a na wasan bɛgyina saa pono no ano a kwa nti ne wɔfa ɛwɔ fie hɔ bi ɛde hu no saa sɛ na wokɔ bisa ne sɛ deɛ na asi na ɔso wɔfa aberante ne phone na afei de phone deɛ atra no nti ɔpɛ sɛ ɔde na de bɛkɔma no aberante no sɛ ne phone na ayera no kyerɛ sɛ kɔmfɔ no kyerɛ sɛ ohu phone no a obɛtumi aso mu ahwɛ sɛ ne deɛ a ohu sɛ ne deɛ wie ama no ngye phone no ɔnsa mmra kɔmfɔ no hɔ na ɔmonyɛ nneɛma nsa na aberante no atumi asa aba ne nɔma bin no so biem nti mi kasa fiti no bɛpem saa bere nneɛma a ɔmbɛhia atotɔde akɔ kɔmfɔ no asa so ame asa yɛ nyankomade ama no asa ba ne nipadua mu no ɛnyɛ ade abusuafo no atumi anya saa sika atɔ saa nneɛma no ɛna aberante no nso so braa no wɔ berɛ nti wohu biribi saa no kyɛ sɛ anɔpa yi ɛna ho asɛ bɛda agya sɛ asɛ ɛkɔ 2 days ni oni di ɔnom asɛ wɔbɔ dam asɛ wɔayɛ statue akɔyɛ wɔ hɔ sɛ mabɔ gyama nsa atamenia ebi nsi wɔ hada a kyɛ sɛ abɔ obi anyanya a yɛnyinaa yɛne di akyerɛ a mo nsa ka bi wɔ nkomase a yɛdi ho nkɔmmɔ wie ewiase na hɔkɔ ewiase na hɔkɔ drɔbo ha ya drɔbo ha yɛ eti boy no wɔn sisi a meka sɛ yi deɛ aka bɛ sima bɛ edu ama dɔnko aboy ni nya na nteɛ sɛ afei deɛ na ɔmo so behia snap ayɛ fie akokɔ pa ne bi ɛne nneɛma bi afei ne yɛsɛ na wɔfa nanya bi nti ɔmo ɛkɔ kɔmfɔ na so ne yɛso na ɔmo akɔ nya nkama de nti meka sɛ deɛ yɛsɛ ɔmo de ɔmo ti adomu a wɔmo ɛkɔ nti nti wɔkyi ayɛ sɛ ɔbɛkɔ asan ba bɛyɛ ne nipa dua sɛ deɛ dada na ɔteɛ no anaasɛ ɔbɛkɔ so ayɛ sinsinsin sɛ deɛ hu no TV so no so ade a menim sɛ angel breaking news so deɛ nya deɛ de bɛkam yɛtie fo brɛ kɔ n'anim no eti ɛdan no ogyina nim no yɛ dan no kɔfa afo no wɔ mu no ɛdan no ogyina nim no ɛnyɛ dan no a kɔfa afo no mu ɛbɛn dan no a kɔfa afo no mu nti asɛ spirit no ɛna ɛdare hɔ na spirit no kɔ akɔgyina sɛ de bɛyɛ a ɔmbɛhu no yɛasie na ne nua ne ma rɛho sɛ mɛsan wɔ mu ka kyerɛ phone no ɔfa ayɛ no nso so yɛsɛ wamfa nkɔmmɔ obi ɔsɛ ne girlfriend ɛna ɔde phone no kɔmaa no sɛ yɛka sɛ something must kill a man asɛm no baayɛ no ɛna yɛsɛ sɛ wakɔfa phone no de akɔma ne girlfriend deɛ a ɛna kyerɛ sɛ ɛnyɛ abusuafo na ɔsɔ mbɔ ne ho ka ne girlfriend mu mmɔ ho ka na ɔmo nkɔ da ne saa deɛ na akyi no ɛne nkɔ bɛnya wu
no kra ka ho bi na atwentwen so ama fitin no bepem sa bra fi na obode ne konti ne girlfriend so so ja animguasi abayi so be koso ado ne boy anaso mbe jai de enso so ye de ni de kira ye ho asem bia no nim se ne boy ne ye kromfo na sa upe full report no etia wo call Angel FM Kumase e wo Facebook a arafo me da se high attention TV ni akwa University Foundation se wo tie wo ho adwuru wunua na ye adwumaden na wapɛ de ato de anka akɔfo mpa fa ye kɔ na wi agyamoto o fa akɔtɔn mo bi 2 cedi ana 3 cedi e de akɔtɔ wi ano nipa bi se gugu ɔma we mu ti nipa ntimi mo nipa bi because papa ya asa so bo nua na obetu ama na wo chetu wanim na mo afiri ono bi akɔ ba akɔ o pia wato amena nim onipa bi a wote sa bi anyame twia woka o generation emre nyo fafo nyo koton na se madam fo no o generation mre so yo bi a wo ye omamboyfo bi din fifire adwumatere ade apagya ade suwo na wo de nam kwambo no so mtie bi fa koton a onyame ntua woka na onyoma se ne tie ne ye hu a wa kafa ko ezo be jani siwo makom din ya bi sa 1 year afofiri mu fia obi hyenyansa nipa bɔne adɔso jama yehu nipa papa ɔrɔfo mi amte yi ni nipa ye mti a ntaka sa beto menyu nipa nye agbefo ne ka agbo to manu nipa nye de nipa ya ena me cameraman me blogger me jenna baka jose se ni papa nipa ya nkeni we friend ho adamfo bitimo o melekura kese hwa ukodu no wa pewro icd wa twe bento aba akopɛ wa fe ne tokwan o dia hya wa miegum wa ja nse kɔ ko fie ko wuni bia ni pa ponifo si ebete ne huni papa ne huni pa onye ko fise wa damfo no fise ni pa no boa no fise ni pa na tofam usoro mo pejam atwempone wo ni patrimu de agisi nyakopɔ pɛ ne be hu ni patuntum sɛne denti ne yesa ɛde ni be wu afia sase so ni be hu ni pa ni nipa ne oda nwuma ne ho afataka no wo tamta wo fita na pepa no ne ho wie no nsamfun ɛno ka kyew ɛno ɛna me papa na me chaya kyew akaboa de ted wo se wo sabodamfo yade a mane nkɔmɛ mane ntena wo nkyɛn because wo tena wo nkyɛn a wo de bodam ne tie no wo de be ko atia wo nti sabodamfo yade ɛma no yesu ye di ni ye frisi yes nyame fa yeso sa yade wi a yesi atwi nipa no ben ye ma ne duani di ye ma ne suru no ye ma ne ba bita ye ma ne dwumaye ye didi kure se o de se tumbi sa ni pai woni baba awrade ne yabo afo asem sebe famo ba ne ba bo onyame nti yakra